also ya santini na so pe konwa di na se be bra wo santini wona konwa nyo boye ebi from out to the to no mo be tinaye na se na ba ono bi ada mo de ato bi ada na so wo mpuna wo de kokko to ho no mo a na se court no se be e ma no kono na di na se court no bi bo mo wa no atra court ho no so acho de kro Omanhene free yemra. Omanhene free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananoma himfo. Nananoma ahima. Nananoma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eyie. De eya ayefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahinema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be flakente papa bia wo betu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na ene ye medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Arafo ye mamu nyina akwa abane mfa mure Nyansapo kasamfanyi so Nyansapo no agye so de amam se yesane no badwemba ekwa so semri so rebe mi gyan na metina ne oti okruwi okrawe ne brawe nwoma so opem so Otumfuo osei tutu wono ankasa wone ne maame wono matanaye amamre fie eho enamewo na enese ntie Nyansapo yaba enyina tiawa Bogu eman no ada ho ebre kakra ni asebie kusebie kronto eni man hene ewo ho no afei na adehye abusua wonmu firi asona abusua no a wonmu eye dodo wonmu akeka wonmu nsa ase na wonmu nsa asi oberima bi so a eneye amamra ni amane ekwan so no mpese omode ne famu se de be ya obeso pomponsuo afena na wasai no ase bibi e de akye opem so ne wote okrowe ene obrawe ne krawe enwoma so enu ti ne Nyansapo yaba bepia Bogu eka asante achem amman no ehu bi ewo ha nene no se de Nyansapo da bia ye no yewura mu no ebebo moden na yahwe ne yedi nkomo ne ape Bogu man na nkasa kra no na bakwasem ene wonsem etesenti ansa na opanyina omode ne ba amamre ne amane bibia be tokwa mu na nananom ayi puma kwa mu na afe watimi aduru opem so animu na wakusai no de saa ene ebeye no ti yenwuram na afe yen hyase na yeni nkomo emare mfise ebre yi eye bra ote apatem ni nyina eye ebra eda ho no kakra yehwe sesebie kusebie kroto se bibia anto chima chinyie bia ma ho de a na se ekwan abam se obekwa animu na wakusai eno ene apatem tena no enti yenwuram na yenko na afe yenko hyase na yemo enkomo Sami medical abomamane dada sentie ne yabepimu ewo menhyan boboa no oman ya friend say Bogu adaho ebre kakredi na afei ena nananom adaromane asona abusua no wormonsa aso obi so a obeso pomponso afena mu no wasuai e mare mfi say Bogu your mind nti obeye oman hene preko penen prempre de za wore mensa difa so a menya adehye abusua na nkasa ono mo panyina oda ano ono na menene ebebo nkomo kakra nti yenko na yene opani enkobo onkomo kakra opanyina wadaroma memo akwa aba Nyansapo kasamfanyiso yeja bebacho na apomuti sei nyame adaroma bebacho na yefra o sei yefra me nana yawo echampon okay nana yawo champon yeko Bogu ekro no mu ene adehye abusua na wadaroma ni die mu ye hwan me ye abusua pani me san ye yokohene because me Obogu a me ye yokohene me bra manhia ha me ye abusua pani okay no enchiremu beba ade na Bogu oyo yokohene na oba menhia oye abusua panyini nti na je se ye ne adehye abusua no panyini nya sa ene ebebo nkomani etwafufu amana tonkwam ti yenko na nhye so wada madika che mu ade nti na oba menhia oye oyokopanyini na Bogu aye abusua panyini me Obogu na me ye yokohene me wo menhia me ye abusua panyini na se kire ne se sante hene nko anda wo yokohene ayokofo no
Okay. Enti wo kire se obi eni ho a wo se ni tumi ye den be chen wo no tumi. Enti na mama wo Obogu a me ye yokohene san ye busua pani me ba manhia ha de a me ye busua pani nko a. Ese uba manhia de asebe santen ne wo ha ntuntimi za ma ye yokohene. Wo no nko na wo obi a wo ye yokohene. Okay. Okay. Wadaruma Bogu adehye abusua na abusua be ya. Ayokofo. Ayokofo ntina ese enye asona se de meka no. Okay. Okay. Wadaruma akunya na da ho mfie be se ni. Be mfie mi ni. O se ne nche sa. Okay. Boye nkomo kakra. Bogu kro na nkasa na bakwasem kakra ene se. Na fe wura adehye abusua no. Yo Bogu kro abakwasem kakra ne se ni ye nti Bogu ho. Tete bleno anu ni ade a opin so se wo hia sa stories ni bi every day nchira ene e ba akonta ase ene every konta ase ba bankabe ni every bankame de ye kon ene hwete ye ntem ti ye busuanfo ni bi ko krache ebi ba asante achim dwansa o mo de di manhene o se ebi ko krofa o mo de di akonwa o se ebi ko krache o ne di manhene o se nkuro no amukoko so de be kasa mi kekani nyina be se nkuro be se du ene ko bre no an ye wo banka be no esi ye no ma abusua no mu ye den echiche ye ana ebi kotena ba bi ni ye fle wo sem du ya nko Bogu ne ho nye Bogu ende ye wo sem du ono an ye ne se ye be firi ho abusua no ye so be firi ho ende ye ba bi a na kuro an ye fle se wiamo na asonafo na ye den eche ho Jasonafo no ano omote ho no na omo ye mema nko andi omo no te soro ene ye betena abom andi so oba Bogu a ye wo bomu ayokofo ena asonafo no na te soro andi de ko ba ye ne se ye ba ye no na ho ye ba bi enam atwe awio wansa no munye ne ma ye den e wo ho nwuram nam ankasa andi na je nkrofo ba ho ahayo di so ovri ba bi ba ho na bekum na mo na omo age nam no na omo apam Eji ena omo ye no omo ye sa enkrofo ye omo ti ha wo kwa no omo abo wa eden agui endi ma kuro di sesavri wi amono ebe ye Bogu so na so hwemu asabre ye mpanifo di yanim no omo di abusua ne ba ebi di se kuru poku kwaku kwa na nadwira na Ampah na najasi cheze mpanifo ne de ye bebre eno omo de ba ya beduru Bogu na Bogu ye ba ye ne yensi ahemfo kura ho no yensi ahemfo be senso okay cheze obi di akonwan ye tu ne de but say yes still owu a o ya busuani nje waza busuani na ye den hwe no musie no ye won konwa be se edu ohene owu ya ye si foforo akofa ntawantawa ba ya afi ni ye besi we no ye mburu na konwa ntisi ye pru wono na Owusu asi amade ne ka ho a ebe ye akonwa no be ye du ba ko na ade ba ko ewo mu de ma ye twusu abrantie se oni na eni akonwa no ma ye ne se oye busuani oye dehye eye menana pa no ne direct ne ma me ye me wo fa ase edi abusuani nyina nyame nkwa na me yi ne so medi ade abusuani nyina hia ai ane ye dwene ho ana ye de tu ne me no ye se ope ana abusuani gi tu mu ane ye de akonwa ne ye den e ma no ye di na kia akopim so Otumfuo nhihye ye nyina aye adwuma amenne de ya ye den aduru so abusuani mududu ya be hia sa ye ba beta na kia mo aye den wo swai okay na chese amamre ne amane ekwan so no adehye abusua ne nyina ye oyoko abusua na age atom Obogu ho mara mo nyina kire Bogu man na dada ye nyina kire Bogu man no ye yi no mani ba bebrebe na ki Otumfuo yi ni baba ho eye dwale ekuretwe mu ene na awotwe ma wo so ai kire Bogu man nyina na ma Bogu man so ai kire no okay okay na oye obi a oye nimdie ni oye soldier penny oye lieutenant colonel okay anya mo wa say ye hu asrafo bebre wa ha so enti abusuani tena say ye dwen ho ne ye hu no say first ne ye do but they say wuntimi nya den e ka say wo do beska wo bebre but they say no enwuma sua
ɛne obi ade yɛ den ɛkyikyiri ne kuro sɛ de Otumfuo education fund no ti yɛn so yɛ adwene sɛ yɛbɛpɛ obi a ɔno so nim nwumasua na mmom na ni bɛgye nwumasua ɔno watimi aboa yɛ ma ne yɛ nananom adaakye wɔn mo ba no ɛwɔ kurom hɔ. Okay. Mami enko mechi kakra bi. Na se ansa na ye be frɛ kuro no Bogu no. Na wo se mudin ne de sɛ Wiamo. Na emu ahahwa a ebinom ba na omo ba na ese mo abɔ wo Ogu no mo agege wo mo nam ne ade nom sɛ enkrofo ye a wo kɔ mo ahahwa wo kra na wo abɔ wo Ogu ni ade yi. Ɛna enam so saa ma da be wo kɔ Bogu hɔ no mo hu. Wo mo Bogu no. Wo kɔ Bogu. Ɛna ada ne Wiamo ase na amna be Bogu prɛko pɛ. Ɛyɛ no kra na wo ka. Ɛdi sɛ no mo agye atum prɛko pɛ sɛ Bogu kuro na. Because Bogu ni ba ye buru zuye wo hani. Na sɛ nyɛ nɛ. Dabi. Okay, wokɔ mo chikakra wo se mo free dentra na mo baaye nya sa be sa na me kyerɛ sa asɛm no Otumfuo mpɛtie sɛ no na ya ne kasa asante nkae aya na bi no mo nte ase free sɛ bi asante yɛ ungrateful na mom no yɛ mpɛse yɛ bɛyim we free ɛno bi na kan sɛ ɔpem so mpɛse yɛ bɛte saa ne ma no kra ndi wo se yɛ mpɛ free ne brɛ so. Okay, so ɛna ya start yɛ free ne brɛ yɛ den ɛso so I enjoy study free contase. Sa free wa abedru ne. Place Bogu ba ye no more than 200 years. Ache. They say the din no de aka mo ye ho hwie nye yi. Ani de minti kire because sabi nyame nko anam ye busuani. Emle bi baba na busuani hia. No mo yes the word Bogu no mo mpe no mbe sesa. Mini ho asem ye den eka. Se ne busuani ne ye ma ne ye nananom nyina hia. No mo si ye bese ye di no a ba ko bonti bi nyem so se de me nko ameka na wo so bi afa. Because ye bese ye chichiri kuro a ye nka bo mu kuro ye bese ye be chichiri kuro a be mabusuani mu a ye den atete. Ye nim se akonwa to se ye mpempi no ya na nchinyuahyew wo bi epedi ade se abusua wo bi epe na de ntokwanom ne kasatwitwie nom ne ade to da ya na abusua panyimfo kra mo bre asana mo nsetimi aso bi so we sana lieutenant de koye ya na said pa ya branga sankasa akopim se na ye gina hai me agora me gitum se senne yetimi wie we no a na ma homegire emre ayeden aso. Okay, cause ebia na awotwe na me na ada aish ni nyina ye obi obaba bedi akonya ya ana bi krona ade so nyina abesoa me mekwa akoye we na se kire ohene nya den eni kurumu ho. Okay, so ho ndi na ye danyame asese na yenye obi se o mefa na na o ofisi akaka o mefa na na Owusu asiama etuo na mfa ni gie nya den emla kurunum na busua no nso obi anya na so mdwie. O kan wo so abre we de boy kakra ne hwe eya na mo so de ne pa bi ne say edu sa atam busua manso ba akonwa no so fie nso. Wow, Yodi kan di akonwa no ofiri mu adi we ba no na onye ya busua ni ye start ye ne betwe manso ko bi mu so onye mfie num anu owu ye chi ni mfie mieru ni ana abusua na ya yensa aka ya konwa no a ye de ama ye de hye no. okay, na say enough for mo mfa na ho go so ya bra nkasa ti se mi na ye me ba ye ogina ho mo abra nkasa kumasi ha kwatwan ekwantwa enya gro eni samre ya mo wa patam yi ebe ye onwanwa se ebia bibi be free soro na ebia abebom na nso ayi ni nyama so. Na de me gitum se bibi ye ne ho betumi abebom. Okay, Because ye sabio ye nya fosa ana ye mma kwan so sa. Okay, Because omane omne ye pre akonwa na esi na ye mfa nze be bosumi mienu ntamo niam esi menhia ha no na nye niam papa enti me nyintum se wo mumu bia be na adwere se nne obeba ha because wo ba ha wo mfa ni easy. okay, ana hwe eni ba na nam so ye soja ni soja ko do do ba ye asrafo me hu omo ha no enti enya me nwanwa se wo kan se ono ankasa ye sojani because efie ba bi opem so wa wo di asemi ekwana no ene ade nyina omu giregyina saa na che se bambo no ye adwuma ndi me ne pa de me nyintum se ye ni gie no obi betimi abese ne ne okay bibi se ene wo wi a na wo kwa ahomegem wo ja abusuan panyin ne ya na me nya ne emom de wo mu ni se
adwuma ne dodo beba be didi obedi akonwa ne so na mama wo mo obedi me babuza me nana no ne ma me ne gina ho ne ma me ye me wo ase ensemi bi obedi me babuza ase nana yenye ne den na me ko no obedi me babuza me nana yenye ne den ma kire yenye ne sei inde be ma me madwuma ne so aye den ate sa ye wo ha be ka be aduonu mu pe ebe ka bi aduonu nu mkura let's abusia ko mu bedwo no pa wada ma osra ni di ankasa de sei ni di ba na ye ote no nyamedi akonwa ne ye de frɛ no ye akwasi wusu enenne edin aye de be frɛ no ne akwasi owusu Ampah odi kan na woto so miensa ayo owusu ye wo Ampah odi kan ene ye wo jasi Ampah oto so mi no no so abe ye owusu Ampah okay oto so miensa eze mi name kra no me se di owusu ete eze nana e oba de mi name no nana owusu Ampah a oto so miensa okay enche se de edre de mi nim se enchara na abosomfo be yipuma kwa mu na bogu man no ebenya manhene ede na mo hwe ani mu se nana ba onye ma mo mprimpri de nana ba onye ma ye de buzuya no yakoma so titiro ni se first ni ye do first ni ye ko ene wanya kuro abehye wase ene sa ne mani ni ho ene eye nwumasuya ti de da yakoma so ni se nwumasuya de nana mba medi agoro ewo kuro no mu na se kire se ye mani ye nana no ma ye be wo mu ebeduro na sa se ye di dokoko ni ho bi Did yesere no ne se omfa nwuma suya fa pimum la kuro no mu ho na kuro no su yentimi muwa no na nwuma suya ntimi ntum poti se do Otumfuo aye Otumfuo education fund no sa pepepe ne ye hwe abusia medase pa se onya abre ne ye bonko mo nso be da mo ase bebre nyame nhira mo abusia udi ni nyina bi nana yawo echampo abusia ye ne nana yawo echampo oyoko adehye abusia a wo mu Obogu emman mu abusia panyini ena ene ye ne na bonkomo yi yati bogu kro no abakwasam ba bi free ya kro no ankasa benya edin kra ye friend se Obogu ene opanyini a oba bedi ade a nanka ode akwasi wusu nanso ene yi akonya ato ne ntini enche owi obekwa kosai wo pemso anim no na edin do ni bekasa I confirm na ye de stamp aboso na Owusu Ampah a otoso miensa na Owusu Ampah the third na ye se boboba a enche ya sha ase de se de munim se de sikika ko ye ne abusua wie enti yento aso na yenko anim ebre so na nananom befa no na omudi ni ewura ahemfi a yakọ nso na afei yakọ de ebekọ akosie se nana Owusu Ampah the third ebenya bem anase enya emem yema mo nyina mo enhwe aha eye Nyansapo kasamfonyi so subscribe share na like na foji eto ase medi ni abusua pani Owusu eduno abusua for said de to monim no afei ene bra so se owura woye osrani lieutenant na ene woye odehye ewo Obogu oyoko abusua no mu a ene ye wo mo ede akonwa na hye nensa no nananom ebefa no na wakode oti okruwie okrawie ene brawie nim na wakoso pomponso afenemu na wosonje sa owura nananom efri opemso animu a ombefa yewura akwasi wusu na omodena akọ ewo honom etiegu so a yedi akire ene de bekoso bia yenim se samre de afei na no miensamu abo a empanyifo ebefa no na omodena akọ emare mfiso oyosrani entinya nwanwa se ene asrafo na ba lieutenant mu a ono na ohyemfimfi be ma krokrowa kama a ohyemfimfi a wono ebeye amamra ni amane na afeye kwamo abie amano na wakọ akosai ede akire opemso prekope ewo ehonom afei na nananom ebefa no ne chia media ni wo hwema okosai kire ne panyifo ni kro no ma musu sai kire no ene ne aba se ba be sreru anadaro maso makwanya inana asibi bi akire no na abaye Obogu Omanhene mitine wa Monsieur Obogu said there Ebenezer for say say Obogu adom ebru one kra chi na fa mane kwa so bibi awie na na se de ba no bi so akire Obogu bo dine bo dibre pacho e freme chia me buachi ena me ye Omanhene chia me what to so here iwa misi Obogu mene Obogu chidi Omanhene nana Obogu menu what to so a friend Nana Owusu Santia Dansi, Obogu Ankobian. And I'm about a friend Nana Kwamwati, Obogu Omanhene.
Nana Efremi Nana Kwanche Ampah mini Obogu Chasindi. Kotela ko mi rasa from bro. Otumfuo chirame adama yesrin so yeni bia ma ohina oba yasa tufune yatunifu kakra. Ohina oba kakra bi na kontri yebeka akire o. Suro ura ntam kesiye eno na yenyina ade yete ha eno na opedianity a ede obeba. Wa mu de minimo kakra oyo osrani na de so ohuni se akoma yadidi soja no nya no ne yadidi hene enti ufa no wa hwete ura wo ho fekuo no nananum bi wo ho de be brusu bia no fatu omanim ene yewra opempuntuo enti hwese obepe mpuntuo aba Obogu ye twato no koreka enye obisika ansa no aka na asem yewra wadama ohini yenim so obeboa wadama pagauti no si bibi nchiro Otumfuo achiame mimso misre yewra ma kwai ma branti o mesi bibi nchiro enye meka achira nse onfa no kuridi ahobrase obuo ensom antama ensom yewra nene mpanyimfo nyina onfa obuo ma wo na futuo mde wo ma futupa no mfa ma wo musu ntimo futuo na onyina juma pepepe yewra misre sa branti o mesi bibi nchiro Shidim Ewra chame ho kakra video me kan se the kromfo agina tum mo so wa a che ne mpanyimfo ne obesi bi a che Ewra ma ne kwai no nsi bi enchire no emo aka be kan se de country for kan no so many kurodi emra na fa no mfa buo makro no so ja for ya do before complain ya ho na akwa koye no bibi anye kama ema ho ma ho brase na wo ma me a odi akoye no ma so de ni de be ma no me say Ewra chame say ema kwai no nsi bi nche Ewra Ntotroso Ewra chame odaruma ubeti ama Ewra ate te nana Obogu Omanhene ya oba ya besre bi ama no na wasi bibi di akire Ewra na de ebeka ama no ne se de nananum minu anum kontrefo no adika aka no akonwadie obedie no ena obeso ya koye etade obenya bi ena obeka se ye ha obenya tai wanka se ye ha obenya tai enim se wo so ai wo Obogu ho ansa na oba saa na bekoso ewo ho den so ene Ewra ma kwan na usai e de kire no a tumi ni nyina no de ayede no de amawo ebuo ena ese o de mampanyimfo a o mu de wo abegina yi ene o mu de waba e besre e de amawo oni o man tena setena papa o mu kro no a de besan ade kwadu asan abo wasan de wasan ba efia enu nti enu o mu ntena e wasumdwem na mpuntuo enu a ne hia wo bai mpuntuo na Obogu efuo nyina ehia emrante ne mabai wo ho no se utimi ye mpuntuo e ma no koso a obi e bo ho pobone kura no a o mu dimbrika ebeba abeka achiro na afi ma wonanye ntientia ewo efia Ewra ofro na dimbrika no ayede no aba de wonti ase no na adimrika no aba no abebusa no akirekire mu na afi watimi adi ahenye no amanako wanim kama Ewra wadaruma manakwai manensi bibi nche wabru akom Mrantie ne mabawa ya Obogu no omade sua ehia ekwa ba faso abeboa wo ma mofra no timi akọ wanim no musua de abeboa wo man no sana oso hwe na wo ye eni mpanimfo ntena no kuredie mu no kureka no enifa baako ye wonko na obeka no kure ena mpanimfo nso nko na ozeka no kure kire wo ase mo mie no nyina mtimi di mo no kure eni e besere wo bai eni mpanimfo ntena se pa no kuredie ebu man no na mpanimfo nso fa no kuredie emwa wo Ewra te Obogu mpanimfo edina ba jasefo adi wanim a manakwai mo si bi kire wo na maso kwata ba ine
so you best say so be ama Omanhene a obey na aka akra kire no Obogu Asante Achim South eho na wo onche road forest na no police krum bankame banso eti wa wi abeka se kwa no wa ekwa no wa ifi ade wa bɛyi adwuma a woyɛ no nko soja sɛ mekɔdi soja na wodie ɛnɛ so wobɛdi hene nti ne mmienu nyinaa woba mu a wɔdi ɛnso susure da ntɛm soja deɛ yɛsi do before complain ahenni so deɛ you complain before you do asɛm bia na nte ase a ato bo ase Odom penny for us and Marco. And sana wa na mobia. What? We try a year, could for a buy a numi. Woman ye feet, come on. Ube tea woman, neti omo ye. Assembly of a country obiano, tea, neti any ye. Would tea night in a year, a bebwa. Na the Obogu my a here through while say, Uba Boku, aya kono. Mabogu nya kono na ya kono a ene enimonyam yenu wanya soja de ene ahenie hwenne soja mpenifo a edi wachi me kura me ba fi ha. This is the first time mama who say soja fo mpenifo edi obi akira na be swai na che say yeni bibi sonko wo mu enti ye be se emomu no mu da bi ada o ma me ogina nche yenim how of wo bay to ani na hwe no de wonu afa kan bom wo to safro mu nyina mbeta wachi enkase obi ntame obi chire me fa nya adwuma Bible kura wom Matthew wo se de agade ma me nyina beba me nkyai na de oba me nkyai no me to nkre da enti na wo besai wo ba ne empe wase kura ye beba ye ba adwuma wa atu ma bogunya kono bibi na ante ase a foku ya wo mu no mo maso ate ni asere se bogu me ba ye wo kan wo me yensa ye be sesu bia ma wo de kan se ma bogunya kono tufo wada ma man kwa no se binsu I don't think na de ni kan se fie ha wo ba minim professional bi ni ha mini professional ebi ni fie ha enti wo so do die be ka ho abeboa ama Ewura Asante hene die animu ama ye nyina akekere Asante man na de na wo de ba den na wo de ba onim die se sojani wo de beboa bebo Ewura Asante hene ho ban sabi enye se obebon ho ba sa wodi atuo enko aeba na emom onim die de wosua wasam die mu onkasa ye mu nia wo ye bia mu na de boa kakra wo so die kakra ne beka obi foforo de ho a enne boa ma Asante eye kase enti megu ho animu ase megu mema ye gina wachi animu ase de say I hear before you speak ti wo de no ba be boa here before Otumfuo speaks here before Otumfuo Achiame speak Ebenezer Asante amane bra be boa ma nyina nchekere santeman wada roma yesre bia ma no tania nanahima ne nkonya asofo nyina de na bai wo bai ye hu so bia pempem no na ye mpene bia wada roma ma no kwan na wase bibia kyerɛw na wakɔhwɛ bogu ama asaman na wo ba wada roma yeso jeni soja samonko na ahinsamonko se woko wetu ahimfie na se wo so betieti de mlantere ne kofo beka dia kwese de bia bobosumu na sa so toron so e bape na wachidi fo de ye biane yeso wo hine ye hine ye firo wachidi fo eti kohwe nka bomu kroye ni miado na fa bu man offense yes you do before complain soja for the no yan share the ente sa you do before complain
Otumfuo ka se koye bibia esa okoye na wonya mufuna abeka ho asem no ne do before complain no eno nti waji soja adu officer de brofu me baka se we disciplined ubetima ya adwuma no yese wo sorry ya na wo ye bibi basabasa ugani epene de wo de wadne to fom ma Otumfuo no ho da so ya Omanhene Omadna se mpanimfo a wobato won ya futuo wobetie Omadna se krom ho wohwem ho na bibia ekoso a emfata watimi atu ase jo himani mane no ho yewra wada Roma sene mpanimfo oso akire wonom ne wo mo adi nanim de naba se mesi bibi nkyere wada Roma pagawoti wo si bibi nkyere Ampah Otumfuo Ampah o Misre mi wura Otu mi wura nim Omanu kwan no si bibi nkyere Kumasi benkum se de asie nie na nanom nyina tufu papa enne ne tosu mienu a yehu asujafo a omo abita onu achi amanten nkyere kura odasujafo ba se ya no kwasebini yanti asemboni bia imigitum se discipline no amode wo baras no eno na amode baha ne ne asirenie ahini die woye den ara wonye ne nyina pepepe de sere wa butre Jase Bafo kantankrechi Bafo kasa Daroma ye strenso ani bia ma enua oba Jase ni tienna kasa bebre a egususo ene ne kasa ede ni san kakra de ehunu se enua no owo ahobrase papa se soja ni na so ne kasa na botre odi beyi wa asema no na ahobrase no ebroso timi wa rehemu ni gidie se oma yewra enu ne ho ongu yewra ni mu ase ne nua no mo asrafo adi akire aba mu mpanyimfo ne akire ne ye ne suban a odete adwumanim mi wo gidie se oba hai saa na oba beda na di na ebu a wo manipa no na ho brase no saa ne mani nyina ne pompon so na oba beda na di e de akire yewra kakra me se timu a ne se obey entam kese e ade a ehu na wonhwe ne ye papa eno na eba be ma otumi ama ode akodi bogu so enti ebuo eni ahobrase no ne kese pa ha na obeda na didi ama yewura sana bi aso bogu fo nyina aso eso empenfo edi akire ba na America kakra kire wo mo sabi mu nyina ma ye baako na matena se ma na so ya si bibi akire mo na mosoma si bi akire no mu ko ma mo san ko dan machi ma no na ko yensem fufuro bia ne mo ma odo kese meto mo ne ntem ono ne kandini a yewura makwan a odi tumi hye ne sa muntie na asem na munni na chi na yeye a enonyam no eka mo a na ne kese na be kan yewura saa na mesre na ahema asoso se wa wie won fo mu nyina anya ne ba non ka omumbom na bogu peja jasi feko yeso ya peja na yewura na ne onyam no awie peye na aye kese yewura daroma bogu man oba panyine panyifo nyina aprenso dinaba yesre prenso na won se bibi nkyereo Triabodom so the best kakra ma menu ya obey na nanom aka bebre na nokre soja adwuma se ne mpanimfo adi na chi abai so anya obi a discipline woni mu na obu ade ampanimfo ni na chi ma akonnwasem so discipline wo wontimi mfa wo nkonnwa ento form entitia so se de watimi ananti soja adwuma no mu ama mpanimfo adi na chi no saa na esese odi ni nkonnwa sofo so ni odi ni maame so ni na odi ni manfo so ni ye besre ahobrase ehia na mum na ahinie enye adesuanko enye tradition ko mpuntuo ekad ahinie ho mesre no mempese ye bekase ye tena nadin ewo ayiase ana baabi
yɛntena ne din no na ɛsɛ ɛyɛ mpuntuo mu ɛna yɛtene din Otumfuo akyame mɛsɛ sɛ ewura bɛpɛgya ne ti na wama me nua yi ase bibi akyerɛ no Amantin Otumfuo akyame ne amantin so ɛsrɛ kani me nua ya obai kaso obi di no ho adanse am sɛ me no obi a ka medical di no ho adanse pa ɛsan sɛ me pani no odwom sɛ de mu sɛ me ɔsrani no me pani no ne ho dwo abiri nyinaa no ɔtry sɛ ɔbɛka nyinaa de abom na menim sɛ yɛka adwuma a yɛde mmara anaa sɛ obuo ne mmere yɛ adwuma soja adwuma di makotre paa ti sans ma mo ka nyinaa na no madi ka aka no ejidi sɛ wɔde bɛyɛ adwuma na ɛtɔ so bio misrɛ ma menua sɛ ɔbɛyi ɔma no fa ne maame ɛyɛ ɔba ahema ni agro sɛ de maame de bɛsie so mehu n'anim ase da menuru baabi asa bɛ nyinaa no obi na no a sɛ me hɔ ɔma ne na yɛ ntiantia ɛwɔ ahemfia because ɔpɛ sɛ odi ahenni anaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔahenni kɔ so a ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛsɛ ɔna yɛ ntiantia ɛwɔ ha ɛmfa ntam kɛse ɛni agorɔ sɛ womɛki sure sɛ abere nyinaa no yɛwura ka sɛ ohia asantoma pɛ na ɔyɛ biara na wasrɛ kwan w'adwuma no waba ɛne bɛma w'ahenni no atu mpɔn ɛbɛma hu amammerɛ ne amanneɛ mɛsrɛ ɔba yi yɛde ne bɛdi ɛne baabi a ɛwɔ hɔ obi wɔ hɔ ɔpene so obi so mpene so na amammerɛ ne amanneɛ kwan so no nananom ayɛ no Obogu abɛyi no akyerɛ ɔmo ama nnɛ yɛwura anim na ɔba ɔbɛkyerɛ bibi de akyerɛ yɛwura nti mɛsrɛ sɛ ɔma ɔma ni n'akyi nyinaa no ɔnka mu nyinaa mmom ɔmfa mu nyinaa yɛ funu baako mu adeɛ na ɔno mu nyinaa mu bɔgu man ɛnɛ deɛ fɛ kane te sɛ ne yɛde sekan ne atuo ne ayi kɔ ako ɛnɛ deɛ mpuntuo bɛdi adeɛ a ma w'ani nkɔ okuru no na piri mpuntuo fa ma wo man nti mɛsrɛ yɛwura ɔmpagya ne ti na ɔma no sɛ wi ɛkyerɛ no Otumfuo ada Roma so na ahema Obogu mpanyimfoɔ amanneɛ kwan biara so wɔma fa so ɛna aba bɛdu w'anim ase misire bi ama no ada Roma pagya ti na ma no kwan na ɔnse bibi nkyerɛ oguro Otumfuo ada Roma nananom nyina da nananom nyinaa ɔmatu nufo ɔmonya abotrɛ atu nufo ɛmo serew ma no kwan na ɔnse bibi nkyerɛ Etienne Jom Etienne Jom Etienne Jom Jom Yɛwura sɛ deɛ ɔwɔ bɛyi deɛ ɛka kyerɛ no sɛ yɛwura mfie aduonum ni na nam bebrebe afa ne nsɛm wɔtufo bebrebe anyɛ yi na deɛ bebrebe amfa na deɛ ɔka kyerɛ wa ne sɛ futu yi sakra nipa gye nsɔre Etienne Jom Jom ɔsɛ baabi a ɔde mu akɔkɔkyɛ hɔ Obogu hɔ yi sɛ osuban ɛnyɛ wo a ɛnyɛ wo ɛbɛgye wo soso a ɛbɛgye wo na no watena Etienne Jom sɛ sɛbe ne nyinara ɛne wo nipadua yi sɛ bɛyɛ osuban wɔ ahobrɛaseɛ wobɛkuta akonnwa no Etienne Jom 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 sɛ deɛ ɔbaayɛ soja mpanyinfoɔ nyinaa deɛ no mu titiri panyin a ɔdeɛ no mu ɛne sɛ bɛ ne ba na paa nso deɛ no mu bɛgye mu sɛ Ampah mɛma ta wɔ akyi Etienne Jom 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 tu sɛ deɛ aka nyinaa ne wara sɛ de bɛyɛ tuma ayɛ na wɔgye hyɛ ɛma no ayɛ yie ɔsɛ nimdeɛ no deɛ ɔnyɛ awie deɛ aka ne amammerɛ ne amanneɛ akonnwa mu nimdeɛ no ɛna sɛ woba yi bɛhwɛ so bɛtumi anyaa no so ɔsɛ sɛbe ahenni mu nimdeɛ deɛ wonyae nanso woanhwɛ yie na sɛbe wopere ho a woakɔtɔm Etienne Jom so wɔba foforɔ yi
Yama Babo Fro, Bow and Chan, hallelujah, hallelujah, and I was so, we put your wall. Since jump serious, what do you to form no way or to bossy? Yum. Just be a woodney or my choir. Santin to make a crab in upon a demo or the Obogu show, sir. Yum. Was it so year to crow on the dear? They are dancing, they say, or mine 7, but what about say a power? And was in the aircock, nothing for the aircock, not a chametrum. Not such champion for no, nobody in front of the Sancho. They will pay you. I will buy more. I've not 2 million, but you're feeling chain. Yum. That's Saint Mama had dear. Saint Mama, the open source teacher as that mine. Sabe Brown, you be beera, do so good so. You be beer, quite a cherry. Now, man, and Nimha Mazotiska just what took a course for Emma to me, we be beer any. Don't know offer. That's my pepper to me, you know. See, you part the Nimha. Or say, you buy, or he be by the Nimha. Sabe, we did that. Or who anyone was in the power with the minimum effect. Manu Saji Mofanako. See 2 minutes, let's 2 minutes at an idea. So, Biera, and ye. So that nothing, the minimum effect, Ben Peron. Was it so 2 minutes? A flow about the escadra, first was sitting now, so as Santa Mai, Shannon Son, as a science, as a sap paper permanent. So, to be the Kutanoa. What do you more like as a Bemo Joey, men Peruvanco? But by years so. Or says to me, bay. And that got a man cries as a bee. As I say, Yakabum say, you're not going to buy Bacono. What do you go be as a Satan Waka could be a year with the sun? No, say, or the Bogu show on sa 7 years, but you Hamano. No one says that you crew back and the Bogu. No, what's a bit. I go Swamano, and all the show on sa. Jum. Or Santa Mamma had dear. Sabe Brown, the corner some Saban and him, or did not better swore. Now, so look at Bia Debbie or Bia to Mrs. Sano. And son, as a baba. No baby, no, I heard no cray. No cream, not the assissabi. The other 2 are you know, what they are 2. Yum. Was there? By you, or the requirement say, I send back when you say Musa at the Semu or Tony Boise, 2 Humrika, then the requirement I don't know they are 2 nuts with Yaba. Yum. Sabia Brown. Also, a Santini. That's what Pelconedi. That's a Brown Santini. What a contain your boy. Ebi from out to never told no one baby die. That's a number. Only be a da. More there are 2 be a da. Others are one plan. What the call to 1 more. That's a call to no seven. Emma no couldn't dead. That's a call to no. We bomber. Not a call to 1 was such a dead to crow. Yum. Or since I feel so. By the system. I bet to her. Emma said, "Bro, I can't say no. Yamwa and come home. Yamwa was so good, Musuo. A woman crano or the ato. The channel of answer free talk or the mamma money the car here. Also, that's the answer of the choir. Even a decro. And I said, "Never seen it."
ɔsi de si nfe soɔ ɛbaa yɛ awusa wɔso pɛ no ahayara ɛna bɛ sɛ ɛwata sɛ kan sɛ o pɛ sɛ sɛbi o yɛ de seɛ hayara bɛ gya kan yi o. ɔsi ɛbaa yɛ deɛ o de sɛ sase na ne deɛ o pɛ nfe so a anya yie no o sɛ sase na ne deɛ ha de sɛ bɛ kan no. Sɛ ɛbaa yɛ na ɔde ne kura so bi ɛda wɔkɛ wei yɛ ɔsɛ de bɛ pere. Ọsọ wọ́n kẹrẹ ẹ mìíràn ní kúrọ̀. Ọsọ sẹ́mi wọ́n sọ wọ́n pẹrẹ ọsọ náà sáǹtì máa ń lẹ́nu kúrọ̀ ní ìṣe náà kà. Lọ́sọ̀ òde bẹ́ẹ̀ kọ́ a bẹ́ẹ̀ kọ́ a kò dùn sùkúrù kánsì. Bẹ́ẹ̀ kọ́ sẹ́mi sàǹtì náà kà bẹ́ẹ̀ kọ́ sàǹtì ni o. Yọ̀m. Sẹ́ fútu ọdún máa wọ́n ní sẹ́. Ne pɛn so deɛ ɛnyɛ sika sɛ na ɔde bɛdi hin wɔ n'anim deɛ bi ɔde no korɛ ɛne de hyia sɛ akonnwa no ɔdia no ɛna ɔde bɛma wɔ sika deɛ bi ne pɛn so de bi asi saa yɔm sɛ akonnwa yɛ ɔdia yɔm ɔsɛ sɛbi akonnwa yɛ ɔdia ɛyɛ ɔdia na sɛ sɛbi wo ne sika na sɛ sɛbi kɔdokura no yɛ de ma wɔ a wo nananom ɛpɛ wɔ a akonnwa no hwɛ wo ɛma ɔnyɛ sika te saa na ɛsɛ pɛpɛpɛ ɔsɛ wɔba yi brabɛhyɛ wo nanom animonyam na sɛbe wo nanam hu sɛ ampa akonnwa no apagya wo ɔsɛ sɛ wɔba yi wɔhwɛ wo nanam akonnwa yi a wo nanam nso bɛda w'ani ahwɛ wo yɔm ɔsɛ de hyɛ wo nsa na wo nananom kɔgye gu hɔ edwa koraa wontwa bi ngu so wongu nsa woyɛ no biara ɛde a na sɛ bɛde ɛba na na ɔyere na mote wedi a ɛne akonnwa no ɔmo nso bɛhwɛ wo ɛma sɛ baabi a wogyina no ɔho bi a wogyina ɔsɛ ɔpɛ akonnwa di ɔfama ne kwan so a bɛdu yɛ wura anim awie ɔstu ama ɔsɔe afei sɛ ɔso yɛ sɔfo enti sɛ bɛ ɔngu nsa ɔnyɛ hwee ɛna bɛde akonnwa no yɛ dɛn woyɛ pentecost kɔmɛte kɔ so ɛ ne kɔdi sɛ bɔhene wɔ ɛ na wɔpɛ dɛ sakye ya ɔsɛ sɛ bɛ wɔyɛ sɛ sɛ ɔtwa gya gu akonnwa so no sɛ wotwa Yum. Sino ɔdi kaka kyerɛ sɛ Otumfuo nɛ ebi sɛ wɔtu na mu bebree fu bi a ebi fa ebi amfa eti na waka wei akyerɛ wɔ na emu sɛ wɔba yi na woto bo ase na sɛ wɔyɛ a kakra sɛ wɔntie so a ɛna wɔhwe ase na sɛ bi wotwa nwan na wɔsɔle ɛna de ɛbɛkyɛ wo nyansa wɔn bi a wogyina. Bobo for erase muntie. Say the aka show me say. Do tell any media mun nyinara. Ana mun nyinara say be we ne pe no. O say the aka show me say. Mun nyinara na mo de aba. Let's all buy ye na fe de mu akoche. Na fa kwa ha na fa kwa ha. We de mun nyinara no de buy. Yum. Say onum say the musitie. Na ma hwe ye. Na ma nya ba ko. Na mo ko tai chire ko fa ba bi a. So wo do ka che mo no. E ne baka say dem fe ka ya na ka. Na twa. O se mo fa tu mo fo papa. O se na mo ta da chi. Ono be boa makuru no se be empagya ne puntu mra ho oso kan se wo bai aka na Owusu ono so betuma ye se de ohwe se de be fosi de ochiri ene se de omoka oduma dance a futu odama wo no se wuti a be boa ma se be okonya di ayenko so na bogo ma se aka tro se bo nyina bai no so awie
na bɛhɛ na hwɛ na wo sa kɔ dabi ta ne nkyɛn na ne tu nya akonnwa no na ne nyinaa ma akonnwa no bibi ni na susu mmram ɔsɛ ne ba na sɛ mo ba ɔbɛsɛ kwa ma wo sɛ wei na ɔbɛre wa afiri wa tame nkyɛn na bi a ɔbɛsɛ ɔkɔrɔ akyi da ɛrɛ ma kwan asɛ bɛkɔ a wakɔ ɔsɛ ɔno sɛ ɔbɛta akyɛ sɛ osika kora sɛ ɔba aba yi ɔbɛhwɛ wate titra ha ɔsɛ hwɛ no ma no to nsi so na biribiara nso tɔ yi ɛsɛ no bɛkɔ a wabɛsɛ kwan no wakɔ wate Obogu Omanhene Echidom hene ɛyɛ ɔhene foforɔ a wɔba yi mɛsom no mɛdi ne ni memfa nsuo anyina m'anum ankasa nkyerɛ no na na ifira ma anɔpa o awie o anadwo o dasuo mu o misaa mi yareɛ na na ifira no ma a mete Otumfuo ntam kɛse Wano Ose utumika wo Unyo obi aku no Unyo obi enyano Unyo obi afane mu abrafo Ni ye hwani ti Na abrafo de oni yetrim Ye de edi awu ayensu mani o Ana bra ni suso bo onua ho a Ana wuni no se ba ho a Asante man de mo ho Bi de me fom wa Ma ho bra sie nti eni bi ni boko Wasaji fogu nyagwa singen. Wasaji fogu nyagwa singen. Ukra santina dwe tra singen. Ukra santina dwe tra singen. Wo kruwe de topla de me fa bunyagwa sa jumna chemera. Etienne. Mr. Otumfuo tam kese kan tam kese se. Me nanani nana kro poku kwaku. Me nanani nana Jesse Ampah. Me nanani nana Owusu asiama sompa me nananom de besuma santeman no sana me nana Owusu Ampah me toso miensa me beto aso mira en monyama ade ahye mi eni mabusuen me ma hunu ho da me soa yare so frame anopo ewiyo enumro ana dasuma meba so frame na me damage mawa na me to Otumfuo tam kase Engo abusanti sɛdeɛ yɛka yɛ no afei na nananom bibia ayɛ krado ama abusuaku awodo anaasɛ fiku awodo no nyinaa bibia asrɛ ɔpem so sɛ ɔma kwan no ɔnsɛ bibi nkyɛn no wase awie ama sɛdeɛ ne nkɔmɛdin no ɛne Nana Owusu Ampah the third a wɔtɔ so mmiɛnsa ɛnɛ wɔno ɛno abɛyɛ bugu ɛman ɛhene ɛwɔ hɔ
I said the name no ewie ne say ya afei na waba betena se de na afei na Otumfuo Otumfuo se tutu ene won ankasa na hemfo mu nyina eba ne se de mu na won betia no na afei wo ma hye ne komo de no mama na kwa aba se waba ene na akwa aba enti ye na Owusu Ampah the third won na se de Otumfuo ene won ankasa na tena mpunya won ba mo ba be ma na kwa aba Abuja afei de bibia abawieye wakosesa no wabo fufuo mu afei na yede ne atena paka mu a sese de ni tumonten so na afei de ezedwumadi a ye ba bedi ye ni ensuaye ene ade ni nyina abawieye na de betimi agina so na yakase boguman no won mu enye Omanhene nana Owusu Ampah teteda sese de bibia awie peye e won aha eye Nyansapo kasa emfonyini so ye de besi na ya sori so midin ene abusua pani Owusu adume eya subscribe share na like na for attention so eto ase fama ye mamu nyina mu ene hwa wode ahenewa
Ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya